obi wu a ade ade ene di kan pa ye taye se ye nkwanhia se ye atofuwo se ye fiewuo se eye owupa se ye de ahie ebia yesu ebrebia obi su no esu kanchie ewu esu lisuo eka ho ene nti ye ka se esu a onipa ne kanche onipa ne chi lisuo se obi firi mu a eya yesu ede kire ye do unza wonkwa yi ase hunu se obi su ebo nipa kora wo wodi di mbone da bibi wu fofora yesu de se omanfo ye di na awotwe da yesu da funu ne da mpa mu yesu ye tena ayi paso a yesu ansa na yi paso fo bekwa kwatena ayi na se no wonom esu eto ayi na ede firi kotia ede kwaka kotia ansa na wonom akotena paso esu ewo mahodo adafo abotre clinic aba ama yade nyinara ye sama ne ye sa wo ba abotre clinic a enka wo yade doctor no ankasa be miamia wo nsa no ne wo na ya no na yade bia eha wo no waka ne nyina a kyerɛw na mom ye onim se owo pressure diabetes akoma yade sisi ya wo ya wa kyiri kase no eya wo ya stroke eha wo no wamra abotre clinic ye nam ensa no ene enaya no amiamia so be san yade a wo haw bia eni akyiri abotre clinic ye wo enkran tema ene kumase Fred doctor ewo 024 790 4473 and now 024 916 4977 abotre clinic ye nam ako pressure kwan so be san yade abusia yeda oduma kumase enenso wode yenkwache yen yehia ya che nanso minim se yete ye ho nka esa enne afidie ene abrafo tintamfidie a yenyina yedi ehurisie woso ene nti anya bia Aprebi waves de bia ba ho wo hwe me programs wo ma mete wonka ebra wo share ebra wo comment na fe wo san subscribe e de aka ho ene mpani ahia adwumadi asini Oheneyere Adwoa Aprebi enemedi yasan hyemu biem na anu asem no ye to waso na anu asem no ene sɛn na anu asem yesua bibi efa ewuo eho ema yehu sɛ owuo egumu ahodo minim sɛ wo kai bi atofuwo enkwanhyiewuo owupa fiewuo ene de ahe biem ena wonimu ye ma ne nyina ho hweso na enei yeto aso se obi wu a ade ene di kan pa yetaye amunum hodna nipa na wu no ade ne di kan yeye sa ya asabia ene onipa kro no ekokoto ya bo hunu se busuafo no wono mu tramu ebuei eje odi meja hwan ni o wa hyase no osu se eye fie nso a asem kro no a okwane afhyase na ye bobna na yesu na ye de ese omanfo na ye de twe omanfo agina so se ye dofo bi afrimu emfa ho ene owuo ko a anase ewuko a nipakro nam so kwan ofa so wuye se ye nkwanhia se ye atofuwo se ye fiewuo se eye owupa se ye de ahie ebia yesu eninti esu ayade a eka nipa ho enti ne me ne wo ehwe bibi ade afa ensuye anase esu eho ye ka se esu kura esu ye de ade a eye enyeje a ye na ye de dai areho a atoye so no ye de dai na die ye nam anum samso edai saa eneman edi anase ye de dai esu edi ebrebia obi su no esu kanchie ewum esu lisuo eka ho eninti ye kase esu a onipa ne kanche onipa ne chi lisuo na afei onipa no odai areho a ahye ne so anase eyonkofa eda oni nipa kora wafiri mu no
wonam esu so eda ne de ebia waboa ne pen ebia meka say ti a wote ho no kra no nipa kro no wote ne mpobi se ne ma ebia na setena mu ebi kra wona dawroma na gya wa ma ne ba bia ya woda eninti se obi firi mu a eya Yesu de kire ye do Yesu de kire areho a ato yeso Yesu de kire yawa ye wo mu ama wono ma atwahia ho no hunu se asemasi na obenti a wawuyi asemasi na so obenti a wafiri mu yi konto ana konkredo a wafiri mu yi ebia sa sei na wote eninti so watena se na watese pa unsa wonkwa yi ase hunu se obi su ebo nipa kora wawodi dimbone da bi efise nipa kora wona na wasam mpa enye wareho na nya wo yampo nti ahwe kora yi na ase kora wonko ho na emum de one ne wo yonkofa abusua wo firi mu ani ade ne de wonum esu de kire wonum areho abusua enti su yanyagiye eka nipa ho enti obi babisa se enie na ye ka su a mpanimfo nkwa na esu da bi akwada esu pani su na esu no nkwada de no dodo na na eyesu hu no onse akwada akom de na no osu wo pade na wo pese de ma no wamfa ma no a na wada de no obesu esu na akwada na ni kura kumu a otimi su nti wo fa no korokoro no na wafam no wode ada enti enkwada su de ebi won so ya na bibi ha no ebi ameka say dan kwa motafo no ebi na na to afọ enti esu so eye kwan ya enkwada motafo a wono hu kasa do wono so enne wono mawofo didi nkomo enti say ebi na nikum ebi na to afọ ebi a bibi ha no ekom de no krompa otimi so ena wono ma pagya kakra wo mutimi kasa ekom de wo mo no ana mutimi yensankyerene bi kire kom no wo so saa enti ya na nkwada su no efa bi ho mo ne edidi nkomo efa bi so ya na Yesu keke no asu hu no abi na nikumu ne ade ana wo pa bibi no wonyaye wono so na empeni susu empenimfo su de se wonim se opani wote wona hwenka wo wontimi nkase wosu enenti ebra ato yire nkyem bi ato penimu asam yaw bi ato penimu osu ade kire ne tibia wo mu meni se meka su a dodo na beka se ma na esu ane ema su enso mema nsusu ema de sa asemasi fie se ye owuwe se ye de hie ema na ese yie ne no ahyase ne ye trebu ne ye bobna enna bema nsusu na bema su obesu no sa asante ye wakasa se bema nsu bema nsu ne nkire se wo nsu kura wo su na nsanna bema besu na kire sa asem no ebei no enti bema besu no ebia na ne yire firimu ebia na bema bi oni ne yire oni ne maame bi ka wono mo ka na ne maame na firimu ho de ohwe yie wo ka ne sisi so a enye yie obesu eyire de so obi nka nkire wo ye den obeti ne suo kakra ena ebia ne dofo pa ne yonko brabuo bi ya wono mo kwahwe a wo mo nche anase ne doba bi enti mema su na nso enti se de ye ntantam se de emma ye bo ye ni a na ne su ewro ye no enti ene na obebi sase bema su na se oba su a ene na breben ene Yesu megidi se madi nka akra aka se obi wu a amunumu hono a obi wu fofora Yesu de se omanfo Yesu de twa omanfo adwene asiso se asem ato abusua anase se afie we emufo enti obi wu fofora Yesu ye di na awotwe da Yesu afa ye di na awotwe da wie na ya hye date mwa eda ye beye ye na se funda ho da funu ne da mpamu no Yesu na emom efunda ho ne su no ya wode osu efunu no amu na eda ho no ene ya wode wakọ obi ayie na se na waba mu no aye efunda ho na se no ono so akai ne papa bi wakai ne maame bi wakai ne kuru bi wakai ne dofo bi na enu nti ono so de fa ho esu bie
enti se funu da ho na wonum a esu no obehwe na bia de oda ho no wo ba ma wo na wo ba na enso de wo su no na wo kai ne dofo bia wo firi ho enti ebra emu dampamu no etimi de kai ye dofo bia wo firi mu dada e de su na mu na so dampamu no adofo no wonum mu a enne no ewo twa kap na yonkofa bi wo ye de papa bi panye ne ade eno nso esu afei yekopeja mu no kokora wi a yetena ayipa so a yesu tise wahwa bonso okwa yiasia bra yie no ya wo ha na ebisa dwom na afei ayipa sofo na na se wo no mo asi dwom okode ba bia mfonyini no nipa koro na wafiri mu no ba bia ne mfonyini se bonso ogina hɔ na afei no so watu esu mu ni nyina yesu enna ye wo kane tete no ansa na ayipa sofo bekwa akotena ayi na se no wonom esu eto ayina ede firi kotia ede kwaka kotia ansa na wonom akotena ayipa so eno ye frɛ no ayina na wonom to no esu no wonom su wosu ekanche ede eyi de wafiri mu no aye na wonom de kwatire kwakatire wie na afɛ wo kotena ayipa no so a eno ayi no mu nyina ewo mu ane ebo dwom no mu tisi dwom a eno so wonom etimi esu afei ye wie obehwe na adaduanan ye ba bebie adaka so ye ba bedina ehon so yesu ena afei so se ye di adaduanan wie na afei afihia na ye di nna no eno so yesu enenti ebra yesu no ebini funda ho onipa na wu foforo na wotweda ayida ena afei ye di enna obibebi sase nti su no eno ane se yesu maami papa odi meja hwan ne me kunu dofo o kwa nkonkoda refi na se nkonoma refi su o kwa ya amaye de nkyere bro ya nyaja ya we ne mu no bete se no wono mo keka sanse we nyina eno ne nkanchie no ensam na ye ka e wosu no mu no eno ene nkanchie no na saa ensam no ya na gira yonkofa eda woni nipa kro ntem eno ne ma wonsam e ma wo ka enti obebi sase esu ewmu ahodo ane ye wo benabo ye wo kwadwom ye wo ntiatiamu ene ye wo nkanchie na ne nyina so wo ebia ensem a yeka ewo mu obi betimi abobna atiatiamu na omma na busua na omma kura ofiri mu eno no ewo mu se yetese wo tiam na so tia wo tiatiamu nsem wo ka no odi pagya na busua odi pagya kura ofiri mu eno eye esu de na so eye kwadwom poto kasa mu yese lamentation enti ye wosu no mu ahodo benu so kwa yiase ya wote se nkrofo osu eya atewaso ensambe no wo muka na wonso de wotie no fa bi fa comment section ho fa breme ye nyina ye nsesai adwene emfamfa ho ampani ehye dwumade esini Oheneyere Adwoa Aprebi ni midi amaro mfiso be subscribe share comment na fe yensu bibi emfamfiri mu dachi bi esu ahodo no ye bebbo wuram na fe ye de ebia de ene nsem ewo mu esua ne kakra yamfa seda ema abotre clinic na da roma ene obo aso masene ena DY Construction Limited